ane dia me se wo hwe mo TikTok live no so abomodna na share live video no ma foforo hihia ya no bedin komo kakra bi be don hwere ba ko pe na ya jaw kwam Mamadna na share live video no ma foforo hihia Ojunjune se mama yansum ewrade sere iza nyankopon fa so do wiase ni ode ne doba wo no kro no ma Ereji 7 se obi obeji Yesu Kristo ade bia no onyira obenya da enkwa ujide ne dia na uji Kristo de ani waseme nka nje se uji ne dia obenya da enkwa da nkwa e ho ma obi obeji Yesu Kristo ade bia Yamuri na yemfa nyame asem na ento aso emfamra sa o hwemo TikTok ana Facebook a evangelist Ujera. We are streaming live from Kumasi Sokoban Good Village True Faith Church International. You can worship with us every Wednesday Wednesday anopa nonkono Benjamin what like a video now. God bless you. All right ebreno ason dankwa na yeni edaso a higher salvation dwumadie so na mepacho bebre woni me ahia ya no be din komo kakra be se don hwere ba kope na ya ja kwem Junior Ujera evangelist abade aso ndwenga amino enka wonso na hoye nyame adom pacho na wonso Kristo adom boko onya bibia didie nyame adom nya bibia di obofuruma okay sana mehwehwe nyakopon sha amen enenso ya yenhira na otwum de di kai eye na kwasie enenso ya mekra da pa sha ho akwasi ene wayenhira Junior Ujera ene eye ne krada nyankopon ayade me ba cho so adwo ne live na bo modern na share la video na MICC share la video no MICC na ebraso se yedin komo efa nyame asemo what the comment no eba yabeje brand akenkai TikTok no evangelist Ujera ana Facebook no so evangelist Ujera baby ade message be fa bia no ebenya brena yakenka no ebra ehim nyankopon insha yegusu a ya yebo asempa no ho dawuru
asempa no dawuro awurade asem sia de chi owi asensia ye de osoma ye no adwuma enti na no ye ba ye no awurade ma ye be kasai efa the Holy Spirit onkonkono se wanya message no bi enti a enko ba bi eda so ho okọ Facebook wa eda ho evangelist Ojera me page ho na se me profile ho scroll bar for mo eda ho no den sanso na YouTube no so message no eda ho ene itu anamo ko Kintom TV eye odifo sofo Jacob Bechi na daroma awurade nam no so abie kwai de amaye ewo Kintom TV so akwesera no pa bia na no pa no nso yede nyame asem fa ho ede ma hwefo ene ewiase de panyina sanso na dwumadie yewie ya no nso ba anwumre ampa ebedwa asem kitwa nti se won follow no ameso bo modern ko follow nsesia wo Facebook Prophet Jacob Bechi TV on Facebook. Prophet Jacob Bechi TV on Facebook. About 8 Ghana time, 8 p.m. Sharp. The man of the moment, the major prophet Oba Life. Now the Nyamiasem Abba. TikTok on so Prophet Jacob Bechi TV. What is also the TV news also Obenya and Prophet Jacob Bechi. What's such here on TikTok? Obenya Life for Honua Fulu. A prophet am YouTube so the same thing. Prophet Jacob Bechi. Nyankopon sha yo Kumasi Sokoban Wood Village opese oni ehia anase mpabu bia uhia bia no me ba chaw oku profile ho na number no ededa ho obetimi afa number no na afei wafre na ye no abo empire ukere bia ne wa ha ba beto odifo sabakani Jacob Bechi prophet ene na difo ene na dwumayfo miamu nso ba beto me ewa ha me wa ha sesempakani Mohasa sempakani nyasa nketu akura Patricia Ade was a God bless you man of God. Amen. Message we Ednam Facebook, TikTok no so. Bomadana na like na share the live video no ma for fresh ya. Yeah, call if you say a break in your farm, mama mama so I join live no okay. Junior Ojera, evangelist. Welcome once again. Thank you. How say bi aboko de nyame ado bi aboko pa nyame ase ebra no aso bompa ya mai na nyame ase no ento aso evangelist bedas ni akunya ode amami nyame ma omi mompa ye asuni asasura eda waseda amen asem eche yense si bompa ya aya yama ye nase enoso ensini yebisade sanse unyankopon ankasa onim di hia ndada ti japadefo eda wase pi ya no fafa nko antimi na wase nwie da wase ewa akunya so nko a ene den so odi amaye ibibie wiedu se ye de wasem ebere online no esire pa chose kasafa osempa kanini no emanen kasa honam so de biara da ma onkonkon ne mekasa mfani mu na asem ne to atifu akoma so a atwe akra ama odin na ene de akiri no nso yina yabom akodide a ensanda no ewo osoro na yede enimonyam hye ama otwedi ampon se ampa yede awoto so na yeka wasempa no wa ma yeni mangu ase nti ebrem sire pa cho se be hye yende na asem no enso abapa when yesirew ewo doba Yesu Kristo din nti amen. Amen. God bless you. Amen. Yadase ene empire arade enamoso ade aba ama yene ahwefo a ehwe sabre nyankopon insha. Amen. Nyankopon insha bebre. Yabon paye na wie nti yebetoa nyame asem no eso
Ebetua nyame asem no so and the message a yede eba no emuda ho emuda ho na onsaka video no abomodna na share live video no emai nyame pa abomodna na share live video no efamai nyame ya bompa ya ewie na ya bompa ya ewie de na nyame asem no to aso nyame mane adofonom yegusu a yebo asempa no edawru na yebute nyina ne se onipa bia benya enkwaje amane kra ene ne nipadua na ache nkwaje nti na yekanya me asem enti se o hweye sabre na onfa kristo se okra no agye nkwa mesiro bebre se hwehwe na kira kwai na sirite bia no wodo hoto no so a da chi bia no benya nkwaje jeme so amen Medika ka cho se ye Kumasi Sokoban Wood Village nti se opese oni hia e wo mpaabo mu a Facebook ne de number no na eda screen ase no ha wo fra ana so fa obetim ne de nkomo TikTok no nso uko profile number no eda wo fa ye no obi de nkomo na afi bibia ayekama hallelujah amen ena someone ye de ba no ya tudin se emfa hu ntu wiase so fa hu ntu wiase so ai emfa hu ntu wiase so wiase di hwamo pa emfa hu ntu wiase so bedofo o kristo ni a wo hwe emfa hu ntu wiase so o jiri ni a wo hwe emfa hu ntu wiase so obia wutie me ena awia bia no anase wo hwe bia no bamode se omfa wo ho antu wiase so obibisa se adentin evangelist wo kasa we nokwasem ni se uhwe wiase we na ohwe ba bia wiase na duru ene ba bia ekura ya nipa bi eda so edu omo ho atu wiase we so ana mewra ho wiase we ye metremu me yani nyi yentiremu ye ninye dabi opa ba bia eya awure ho bia Georgia se ba bia eye awure ho bia pa wiase ha ene asase eteso yes eya awure ho kuru nokwasem pa ye mi kwan se onipa bia mpo eda sori a omena ne jiwo if say hana ubetimi abobra nyesika twitwiri die akwaje prot nya brani adaje sida yesi so edu bra akotrem na nasuru ko achew edu bra so akotrem no nasuru ko achew na wano echima ko hibrenkum na won se wo so che ndi afei edan ya wankaza watisi gazie no na wodam onyeyi praise God amen obia sifie obia tisika to die mansion otia control pa na ni se wanfa hu dan da wanfa ni hu dan na wasi no ene wo hya asase ase praise God amen obiti mi hwa ne basuku ko bone masters so ti ase pa o shase organa ha akowie no amanone aduru bra awbete so aban akonya ka kwanhia wu ene wonte ase grade go bone nche amen mese mansa no matudi nsa
onipa da sane and found 2 years so. Found 2 years so. Yes. Don't rely on this crazy earth or world. Yeah. Onu 2 years we so a ewiase no bedu hamo. Jimmy Tufo. Ebinom a moja Kristo achiridie. Ebinom a moji wiase aya atade ahye. Na moja ya mpa moda so ro montimoni. Na ade achi. Ade achi. Jameso amen. Amen. Simasa matudi say envaun 2 years so. Yes. Na ewiase di hamo. Rade for body nche. Amen. Ehana utimi bobra. Ayawra husem o junior. Ayawra husem. Say ubetitu mo wure mo boka wo de hwenyi se kura hwesidi zitie. Na before so banyem kura no bema no kura na adwuma wa ye nya senketo. Adwuma kitwa. Emu fifiri. Ekom. Chemi. Wo ma wa fo nyina ye empaso adwuma. Empaso adwuma wana fo. Hallelujah. Amen. Because ni mission nya se opeba. Ni mission nyina no no. Nti se onya woya adwuma no so onya ye. Ne bra ne nyame aboa. So tiase. Obana nyem. Bosom ba ku mienu miensa hu ana se bosom nkuroduru. 9 months. Wawo. Ede nyame ase. Up and down hospital kikiri suku he. And then say abana aboa ma ye fe bi free hwan. Free SHS. Yeah. Abana dawro ma. Ebi se eno no mfaso ni so. Semu. Praise God. Amen. Obama kasha kwena isa aduru bra. Asese abofra nso ne badusi no. No akofa nyinza ba. Abofra na akofa nyinza ba. Papa no ne mama ni nyina bra toagu. Cost 90. Akura na kwanyim kwam. Asemu. Hallelujah. Amen. Me say me don't for wo say. And found 2 years so. Found 2 years so. Yes. The years we edi hamo. Edi hamo pa. Jameso amen. Amen. A years we betwam. No kwasem. Shall vanish one day. Yes. Praise God. Amen. The sound power jam down kwa. Ama wo kra. Found to Kristo so and na asem so. Yes. Years di hamo. Jameso amen. Amen. Ewiase wei esuobinsa ya na bi magwen say Yesu Kristo woni na ewiase we hye ne nsam brembren anya no kre dabi wodi ewiase sunkunim e ka ewiase sunkunim a ene se wodi bonsam sunkunim but oboronfo ene ewu ewiase we bonefo no yes nti obi a uni Kristo obi a uni honhom konkron na osma yuade bia no Satan wo so tumi o control all angles anyhow. Jameso amen. Nti se wo pese wo free bonsam ntan a ana wo free ne nsam a age so de ho betu Kristo so. Yes. Do be o de no to ewiase we so bia no bonsam di ni so. Ado so she bonsam ase. Jameso amen. Job chapter 9 verse 24. Job chapter 9 verse number 24. What was I? Was what the assassin she obonefo nsa. Tiayo. Nyame asam se ewiase we na yetemu no. Asase we na yeteso a what the she obonefo nsa. What the assess Satan nsa. Ka obonefo a woni Satan. Ya na birum dini di agoro. Mudini Europe. Praise God. Amen. What you saw them. So bo Kristo di. But bonsam nyuma no ye. Ndisa ura so dem wona ka se yetia bonsam so na medome bonsam na hwahwan a ono wote wa na ho yare twe. De cheli bona pompom. Hom frama kwa behu ato. Hom frama. Bonsam hom frama behu ato atwere. Praise God. Amen. Tinami asam se wodi asase asho bonefo nsa. Wodi asase wei asha obonefo ne nsa. Okata na temufu ani. Nti ka obonefo a woni Satan. Nti asase we hye ne nsa. Hye ne nsa ba Captain Band. Esha bonsam nsa
nko baba sentimi ndresse enko gina ka kwa ho so o charge. Praise God. Amen. Hwe. What the association of bonu for ni nso. Ah. Nti se ube free atatoa asase we so. Na won fa won to Kristo so a asase we ya dia sha na nsa ni nti no obonu for no control e wo bibia so. No kwasem. The master matu dey say emfa won to wiase we so. Yes. Na wiase bedu hamo. Pa. Jeme so amen. Amen. Kwa what the assassin so obonu for nsa. What the assassin we ashe obonu for nsa. Okata na temufu ani. Ana wakata emu atemufuo eni se enye wono a. Hallelujah. Amen. Yeka asase su mu atemufuo a empanimfuo a omudidi tumi. Empanimfuo. Hwe Ghana ha. Yewo omampani. Yewo chief justice. Chief justice. So yes. Ana yewo atrankonya. Speaker of parliament ne ko hono mu a yewo nkrofo bi a omo na twinema oman no. Cabinet no. Cabinet. Praise God. Amen. And so na over from a yewo judicial service ana hwan. Ye chiche mu a am ya benya enyumeku ahodo ho na no ofo. Ni assemblyman. Ni assembly hwan? Assemblyman. Praise God. Amen. Na safo no a me bo omo din no. So what you say? The one for you musuro anya na djuma bia no obonu for no de nsa to so. The one for you musuro anya djuma. Me no me gajo. John say parliament abada ho say gay and lesbian omo nyintum. You say obi who say all side. Because bonsam e ya djuma e wo ho. Bonsam de nsa atutu bia koma so. Ebi pene so. Ebi so mpere so. Jame so amen. Nti say amon pa ya o man timi dade butu because sometimes awo nipa ni benu so control to kwasem. Panifo wa asem na me ka no. Nti nyame asem say what the assassin so boni fo nsa. What the assassin we asha obonu fo nsa. Kata na temufu ani. Ana wakata emu atemufu ni biani. Se enye wono a wakata emu atemufu ni biani. Jame so amen. O man Ghana ye hia Kristo. Ye hia Urade Yesu Kristo say Urade na gaza bedi hene awo man nim. Yes. O man mo flag. Ana ya flag because am timbi. O man ya flag e ye tuntum. Ya flag. Can I say symbol no star ne dem no. E ye tuntum. Franca. Papa. Enye papa. Mi biwa juma anwumeri. Jame so amen. Onyamu bomba dia ansuruma enye fita. Aya Ghana yenye ansuruma tuntum. Black Star. Me dofo wo swame. Wo bisa sa question no elia ama hoda. Ya simple. Asama me kana hinta sam gase o. Hinta simple. Ansuruma. Enye fita. Nti Ghana nya Black Star. Instruma de lai. Instruma tuntum. Whatever one inja. Amen. It's what you want say. What the assassin so many for assassin way as a certain sa. Okata na temufu ani. Nti atemufu a o man sa on sa no dodo no abonsam frɛ wɔ no mani. Se enye wono a. Sa bonsam frɛ mpanifo no bia ni a. Na ehwan. Enka yentimi makwan ma asawfo amaje o man ne moso. Asawfo. Kentimi makwan sa ensadia esanipa yedie sanipa brabo yanyintum wo man. Jame so amen. Kiama kwama you can say we mo Freemason for. Lord for Illuminati. Sabusu mu dawura ya bonu TV ni radio so. Ya simple. Jame so amen. Nti Ghana for bani for me bam chawo epinom mo susu Kristo honhom. Jame so amen. Mo susu Kristo honhom. Na se Kristo honhom ni dim mo bibia mu a ewe no eyankurudia. Yes. Smasa matudi say so wo ye no amfa ho antu wiase so. Ni wiase we edi hwamo. Yes.
Jemeso amen. Amen. What the assassin so bone for nsa. Was what the assassin so bone for nsa. Okatana temfuani. And wakata emutemufuani. Say enye wono a. Sanya sataya. Na ye hwan. Hallelujah. Amen. Ye betimo mufuo mu nso a. Bebrenu abrabonye. Bibiri abrabonye. Sanya bonsam na be wura mu a. Abrantie. Ubetimi so tiase. Akama mi enu tiabom. De wuntimi nyesa. Emani tim be crash. No ya quick no de ba kwakọ ayi ye kan say ayi ba na won omo nche ba na wase wona ohima na wadidi pache debut o na enko na me mpe bibi ma oni sa se ba ko na friends wo ba ko na frɛ so nam ko wote kam wo di traffic ba ko so sha wodada ana won na dawie owi bibia do one person ba ko no ba to suntino no bo pa de no sport wo akɔgye ayi moto amano bo so bia na de oban ko dwamanfo dada nti ɔno bia na ni je ho ye ho atim fifiri wa no afra na damfo baako se kwame wa anya fase amade a ɛya atija lady baako na afra so wo bo we so hye ha won so nya na adwen so okosisi a nti me ya quick me ne ko ba na we kire no de ni rase wa nyame na ya sport nyame na ye ai Edi aso no. Edi e wo bie wo odi atoso nyame na aye sport. Na akọ one dia ne titi wo mo sa na o ma na damfo na ba ho bi. O mti nyame na aye ho sa. Na oboa pa ye ya ke me ba se sia me je ade wo e dan ho ma se ho ba next time ho ma ba sia. Sudi me so ne ma damfo ntra han me ba se sia. Wo boa fa chiri si ko hia ba ko no. Yo tike mu ba no. Na awo so me se no san second one asa kwada. Gama for me be mu hwe Jabaya so Bama na won anya no anu ni street no won kwa no na ote o David we player Udi agogo de yare be yo Jemeso amen be say emfa un tu ya so yes na ewiase di hamo nti abanti a wote sa bramo won me kasa ti o na dwo enumire yi sa sakra won twen na be hweki so ti akwai na ewiase ni mo brabo a ya obo no ante nkosi dawo kwasem nyame ba judge obiara kwasem pa na de onye ade a anya no obehuna mane Jemeso amen kwa wode asasra obonefo nsa wode asase we ahye obonefo nsa katana temufu ani ana wakata emu atemufu ani se enye wono a ndi se we nyame amwa na se wasam kokoto a ubedi fo asem kokoto a azukwa na dibem dada ubeti ntimo nsaje praise God amen kwa se enye obonefo no a se enye obonefo no a ene na ehwan se nye satan ya ene na ehwan se nye bonsam na be wura mu a oba ubetimi akogro ho ene bema foforo ada wonye ho ade David am feli o kan wo se mobile phone ti ai na o sa tibiam ya no my phone ni nya aduane ni na de ho ko gura sa tibiam na so me catch you say wonya baba won kosi da o David so we show be na wo dress na entaje sisi na ase na won na mo simple sa wadwe me wo say onim nye wo ye kwasem wo dwene daachi Jemeso amen it is all sisu foforo na nyame abo ahofa fa ahofa mi se Kristo no nyam yes moni pa dia da pa o wiase ha so ya bente na nyago pa hwo no nyam a fa no nyam hye ma Kristo mfa wiase damfo na ewiase we no edi hamo yes ebulum abo ba mo bra se de mo pa e no mo ntiase pa Jemeso amen nti sansa ewiase we ehya oponfo ni nsantino di opobia no ye wona honi pe ewu ono de mpawo katimi bom ni jasatom ba kokranka so ti ase yar boni timi si na afari pa bibre no do mko ye corona praise God amen na obia wo dankwa ene obia waje Kristo di na omfa wo ntu wiase so so ti ase yes enti mesra wo nyame ba me dofo a wo hweme me patcho bebre ebra wo guso wo ti asempei no bomodin se ade bia wo tomu sire bia ne biada sisawate na ewiase we di hamo pa
Jemeso, amen. Amen. Job chapter 9 verse number 24. What I say? What say? Or the assassins of Bonifonsa. But the assassin way I share a bonnet for an answer. Katana Temufueni. And what can tell him what to move for the annual. Send you Sataya. Nay, where? When I wear Halsin Katuni. Send you Sataya. Nay, where? Number some of the room more. Ed then will be said to me for Kakumba, a Shanasi. Kakumba. No born someone near where. Praise God, amen. Send up some of the room more. It will be to make a time of victory and the mommy and son Akosena one night. Debbie. It done a joa. I feel not dear chairman Padaseni. John a joa. Aye. It done a joa. I feel not dear chairman Padaseni. Temple 2. Praise God, amen. But the sound of a now I know papa. Yes. Jemeso, amen. A son, sir. Ewiase wei ahya obonifo nsanintino onyamopo akachire ekrisofo ni nipa nyina asa so no kotu wiase wesu a uye nyankopon tamfo James chapter 4 verse number 4. James chapter 4 verse number 4. What you say? Bible say our self when you say eti munim say yes Adam for your otan nyankopon nyame asam kasa our self wa ha no orofre to krisofo ya na awre ho dwene ojawura evangelist krisofo bebrebe ebo mo brase wiasefo jiri ba aba krisom ya titi no krisusum so what you say? Yes. Abraham wo bono akodu baby say afredie wonya baby agina. So what you say? Yes. Wonya baby agina. Baby agina na man opportunity say itire no wode mesh na to aso. Wonya baby agina wi no. E be wi ase no shenikes. Shenika. Trouser. Skinny. Kujani makeups. Aboske. Hallelujah. Amen. Ubeshia no atona no. Won so twiponso. We wiase ni. Wan sakrape su ba ukojim. Wiase woni mu. Hallelujah. Amen. We sukuu ni ti sukuu da. Jama no odi akiri. Oye jama leader. Hallelujah. Amen. Sukuu nkwasi adwunyina on the leader. Ubeshia no awro ne shete gunu ko. Nyezi. Asu ye hia ma we difo. Hia ma we difo. Ye hia ma wo todwom. Okenka Bible. Praise God. Amen. Safo ni nyina mu kodima kwhye. Gosmundo wiase chen nyame asa. Nsanko ba de ni. Amen. Akristo me pamuchawo say ya ban Kristo mu a mumye mu nkwagare se ya tade a onyagopo na de ache kwa. Emfiri nyuma. Bisemfa untu wiase so. Ni wiase di hamo. Praise God. Amen. Kekabo mama. James chapter 4 verse number 4. What you say? Our self for lives we are saying for your time nyanko. The Kristo for pinwa. Monte mo number ko si wiase. Number ko si Kristo mo asam na make kachira mo. Yes. Na me kakra wiase kakra. 50-50. Aduro kakra, mpabo kakra. Aduro kakra, mpabo kakra. Praise God. Amen. Uko wo mo to mu a. Enu nko a. Ewo hotu. Over the percentage, best 90%. 90%. Majority. Amen. The same thing. Position crown or pequa just so confirm. Position. Position reduce or confirm. Say Yagopo. Say Obadia with her. Not what did Yagopo Yam Akoman Yanya Bosom. Oh. Dinamia some say. Mayam fear whom two years so. It is a years away no. Satan and a uru. No kwasem. It is all 2 years so. Bonsam abanya so control. John no pa and what obey. The sound person bonsam banya so control dia. Me pacho me bebia me pichie. Fa won to Kristo so. Na wan ledu obibia. So no to Kristo so a wiase town. But Christ no wo dampa. So no to Kristo so a wiase ba rejato. But me can't know say Kristo don't want to so ntero. That chain on when mu wase. When you be ma ready. So unity and some pa make ube be watching wa ko nu afa. Kwasem. Nsanko ba de ni. Amen. Tosobra.
James chapter 4 verse number 4 no what just I say our self nim say wiase adamfo fire tan Nyankopɔn nim say wiase adamfo fa ɛne ɔtan Nyankopɔn ɛne tan a wɔayɛ bɛ ɔtan Nyankopɔn ɛne kusia da no pa o sɔre a wɔkɔsɔre hwɛ ho fam a wɔde kɔɛ so ja say ebi hu sese nyu just nyekura nye wasi enti munim se wiase adamfo fa ɛne ɔtan Nyankopɔn ɛne ɔtan Nyankopɔn ɔka so ɔtan nipa nipa cho da bi wasi ɔtan Nyankopɔn yes enti sɛ obo odwe mpo sɛ on se wiase we mu ne yete emu anye yie bibia bari nyame asɛm tuyefo ɛwɔ ne sɛ yɛmfa yɛn ho nya de bɛyi ɛnto so yɛ ka sɛ wode wo to bibi so a sɛ wonya bi adeɛ bi ma wuhyɛmu na bibia oni da so ne saa deɛ de na deɛ nyinaa hyɛm ebi ko sɛ ɔnkɔ asɔre meme da ɔnkɔ asɔre no ne nam saa business no ɛgya timi to ma ne sɛ wo busy at work ɛtimi gu so ɔgya sɛ sika no a wɔmpa no ɛtimi hyɛ ɛtimi di ka yɛ mfa to wɔnkyerɛ wo sɛ obi timi si fie tɔ manhyɛn obi wɔ kora ne kaa kora na wɔno ankasa te sika atɔ no ɔntwi ne 3 months kaa no ankasa de no bɛhwe ase kaa na wɔtɔ no mu no ɛbɛyi no fi wiase praise God amen ɛno nti na da biara no yɛne yɛtu nipa fo gyeme so amen sɛ yɛnkɔ so nhwehwɛ Kristo akyiri akwae na wiase wɔdi hwamɔ abraba a wɔbɔ a Kristo nka ho biara no ɛmfasoɔ ni so life without Christ is nti ebinom a monsom Kristo ebinom a magye Nyankopɔn wɔkyire ebinom a momfa Nyame asɛm anya hwɛ nipa mo kyɛ wo ewiase wɔdi hwamɔ ebinom de ɔmo wɔtoto wiase wei so ɛnɛ yɛpɔn ma yɛhu wɔn gye bia na afei ne wasi so ɛwɔ abrabɔ no wonya hunu hwee hwehwɛ Kristo akyira kwae nhyɛnka ɔba adeɛ ni amen kɔ awaresɛfoɔ wonim sɛ wiase adamfofa ne tɛn ɔtɛn Nyankopɔn yɛnim sɛ wiase adamfofa ne tɛn ɔtɛn Nyankopɔn enti obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfo no gyina ɔsɛ Nyankopɔn adamfo obi a ɔbɛ sɛ wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfo no asɛ wo kɔma Kristofoɔ obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ ɛsa kɔma wɔn mu nim Kristo yes obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ a ofa bɔnsɛm ayɔnkɔ wɔsɛ deɛ bɛyɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ ɔyɛ wiase adamfoɔ gyina hɔ sɛ Nyankopɔn tamfo gyina hɔ sɛ hwan Onyankopɔn tamfo nipa ne nipa kora timi nya asɛm nipa ne nipa hɔ te aseɛ na sɛ obi tamfo anaa wobɛyɛ obi tamfo a hwɛ sɛ deɛ suro no ɛsiteɛ obi ka sɛ woyɛ me tamfo ɔda ne ho so paa mepakyɛ yɛka sɛ obi tamfo no obi a saa nipa no ɔno ɔnyɛ ne awudi mepakyɛ da bi nkɔ ho woto na wokyea no dabi halleluya amen saa na sɛ wokɔfa wiase adamfo a wote sɛ saa na woteɛ wone Nyankopɔn ntɛm saa na ɛteɛ nti Nyame ɔmfaa ho wobɔ mpaeɛ a don't care wonam a it doesn't matter praise God amen na bufuo ɛda wo so na Nyankopɔn abufuo ɛda wo so nyina ne sɛ ɔbɛpraw na wɔtetew agu anom ase na daakye ɔsa de wakɔto gye mu ahyew nti ewiase wei no Onyankopɔn tamfo no bɔnsam nokwasɛm so ɔgya sɛ ɛne demons a ɛka ne ho ɛti sɛ wobɔ ɔdwe mpo sɛ wobɛyɛ deɛ bɔnsam paa na wo nso ɔbɛka Onyame tamfo no ho Nyankopɔn mo nipa sɛ ɔne nipa bɛtwe ma nso dabi anaasɛ ne tamfo no yɛ so ɔgya seɛ bɛre waka to hɔ sɛ yɛni nahyɛdeɛ so ne amfeɛ ho anto no so ne yɛnnuane ama ne nkyɛn ne yɛkɔgyina bɔnsam agyina mu deɛ a ɛne ɔde yɛbɛfra bɔnsam kɔgyina ne tamfo no akyi deɛ a yes so ɔgya sɛ enti Awurade asɛm sɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ no obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ gyina hɔ sɛ Nyankopɔn tamfo ogyina hɔ sɛ deɛ bɛyɛ Nyankopɔn tamfo so ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ obi afa wiase adamfoɔ a obi a wɔpɛ piepie ɛnkyɛle so ɔgya sɛ ɔdɔ anigyedeɛ ɛkyɛn Nyame asɛm sɛdeɛ Bible no kae gyina hɔ sɛ Onyankopɔn tamfo obi a ɔtoatoa no mɔwerɛ so so ɔte aseɛ Onyame tamfo wawɛ n'ani nto onyi nyinaa to agu bɛ sɛ ɔkyɛ sɛ Nyame anim nyansa woyɛ Nyame tamfo praise God amen asɛm bie Nyame ɛkasa tia
ewo hu bia no so so be ye pe wo ye nyame tamfo bema wono so ko bo ka huro wo ye nyame tamfo bo ka huro. Praise God. Amen. Obia what time ni nia we just say nyame tamfo your time ni. Yes, because nyame asam je say ye nu nipa. Yes. E dem nyame asam se ye no na de so betai obia ofiri nyame achi aso bosom we just say nyame tamfo kesiye pa. Praise God. Amen. One more to my bat and ruminate in the south one day. Matra, Matrashi. Jemeso, Amen. Amen. Just a million young Bazama than when I'm a town vote. Was some in country or say, she should be quite. Jonathan, you also one. Jemeso, Amen. Amen. Go, say. Enti obia opeso ofa wiase adamfo no enti obia opeso ofa wiase adamfo o se Nyankopon tamfo o je o se Nyankopon tamfo ana se mususu sa kire ne kasa kwa obia opeso ofa wiase we sa adamfo sikanti ontimi nka no kure sikanti foi kapu ontimi nka no kure oba media no so a TikTok wo se sikanti no ba ho sikanti gift nti obehe boa pa ye abosoma kwa nkyere etiti flowers mano no boa pa kupikusua oboa pa no apa ade bi na wa use psychology adwene keze debi ana metu adofo fo title ne TikTok wo no masa obi a wodi nani to akwankyere bebere so no o ye spiritual lazy Jesa wo yem konya bi kira no ansa de wan gaza wo nse nti abra bone ngoyi ni man koyi ja chamano ni nyame nsira wo se da hallelujah amen ali sikano a wo de no wa jane ma ba ma tie ba ma wo nya ho ade o ko bono ka pede wo mare ko bone ho ka o ko bone ho ka pede wo ni sinwa kwa na ye wa no wa ye hallelujah amen ababa ona obono kanu wonya maria woyere obono kapade ai ebino mama nkunkun kasanjira mo na mu seki so mu nyansa jemeso amen kikawo no bible say yes enti obi a opeso yiase adamfo obi a opeso yiase adamfo na o se Nyankopon tamfo o se Nyankopon tamfo anasa mu susu sa tire ne kasa kwa anasa ya ne susu sa nyame asam ne kasa kwa na se otwe ne ho ma eti mu ne ho nkun ye preaching nyama hohom atwi nkuru wo mino mie no watwi nkuru ni nkuru watwi nyina ne sai ye betumi asakra ya adwen ye beje wiase we ho makaja simple na wai pacha woko insha papa bi was preacher God bless you makaja sen me say na wai brother safan wasi so a be extra careful na mind your life no for secret nsa na wo sisu na nsenya na wo nyame pesu ehira wa na wo bi yere na wo kɔ sisu na nsenya obi yere na wo kofa kwasiasam onsi abu okunkwa sasam ye no kwasa nya no kwa na asha asase asem obi yere praise God amen ba wo sisu na fa nyame asam de bo bra e ka wo boto pacho David Psalm 19 verse number 1 fansa sha wo mane keka Psalm 19 verse number 1 Psalm 19 verse number 1 sasem wo mane mesimasa matudi say me don't for wo say and found 2 years we so na ewiase di hamo wo mo do mo 2 years we so nyina no o mo be ye failure before man of God Psalm 19 verse 1 Psalm 19 verse number 1 what was I osuru kan Nyankopon ni wonyam osuru kan Nyankopon ni wonyam che ewiem tie ne nsan no adwuma ewiem tie ne nsan no adwuma yes God I say and was verse number 2 yes and also che wo kan be si sabe ko osoro kan Nyankopon ani wonyam osoro kan Nyankopon ani wonyam kire ewiem tie ne nsa no adwuma ana ewiem so tie ne nsa no adwuma e da so kire da awuro edawuro so kire da na anajo o say na anajo tinka anajo so o mane tinka yes ko enya okasama enya nsem a otie enya okasa ana enya nsem ana enya nsem so a wotie yes osuru susu huma duru asase nyina so osuru susu huma eduru asase nyina so na nsem duru wiase ano na Onyankopon asem so duru wiase nyina no wasi ntomadan ama owia osuru ho ana wasi ntomadan ama owia wosoro na ofie edi se ayifukuna ofie ati ade achi a owia ni peti se ayifukuna a ofie ne ho ofie ni pie mo pia bonten yes ole ahosepetu ne ho ode ahosepetu ne kwai
se obrame verse no verse number 6 come na di fie wo soro ano verse 5 7 come verse number 7 yes awurade mra ye pe enti nyankopɔn asɛm a yɛka no ɛmmara nsɛm a wɔm no nyinaa no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ adwodwo okra na adwodwo wɔ kraa nyame asɛm sɛ wode ho to so a ɛma wakoma tɔɔ yam nyame asɛm sɛ wode ho to so a ɛsiesiew nyame asɛm sɛ wode ho to so a sɛ wɔbɛma bu sɛ deɛ mpo a ɛma nkuranhyɛ ɛnyɛ ne da soɔ pa gyeme so amen amen toa so bra verse number 7 no wakyɛ sɛe ɔsɛ awurade mra ye pe awurade mmara yɛ pɛ adwodwo okra adwodwo wɔ kraa awurade adanseɛ atim nyankopɔn adanseɛ atim ɛma awiemfoɔ hu ne nyansa ɛsɛ ma awiemfoɔ yɛdeɛ bɛ hu ne nyansa ɛhunu nyansa ɛma awiemfoɔ sɛ wɔte aseɛ wotie wɔ busua mu yɛ ɛso sɔre a namfosam ɛna di akyire gyeme so amen amen yɛnti wɔkyɛkɔ verse number 8 wakyɛ sɛe awurade ahyɛdeɛ tene onyankopɔn ahyɛdeɛ bi atene ɛma akoma to yam ɛma akoma nso tɔ yɛ mu nyankopɔn nahyɛdeɛ tene ɛsa ma akoma tɔ yam nti na mepirikyi de kyerɛ wo sɛ ɛmfa wo nto wiase so na wiase di hwammɔ praise God amen obi de ne wato wiase so ɛnɛ wɔnte ase obi de ne wato wiase so di wiase akyi ɛnɛ wɔda prisi gyeme so amen amen nkomfie a ɛsɛ sɛ nkuo die na wotumi bɛso apapapa sɛ wɔte aseɛ na wotumi bɔ bra ɛsɛ fɔta no ɛnɛ ɔbɔnefoɔ no twa so wiase nti eti medɔfo medeɛ meyɛ sabakani a mebo wiase nipa nyinaa kɔkɔ afa nyame asɛm sɛ ewiase wei yɛmfia wo nto so na ɛbɛkɔ no wieyɛ gyeme so amen amen brabaabi a na wɔkaa no James 4:4 no one James chapter 4 verse number 4 yes awaresɛfoɔ enti nyankopɔn asɛm sɛ awaresɛfoɔ wonim sɛ wiase adamfofa no ɔtena nyankopɔn enti ɛyɛ question enti yɛnim sɛ wiase adamfofa ɛne tan a wɔtɛn kristo enti obi pɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfo a sɛ wonim deɛ a awurade sɛ menka nkyerɛ medɔfo a ɔhwɛ me sɛ wobɛfɛ wiase wei adamfo a ɛne wogyina wo sɛ onyankopɔn tamfo wogyina wo sɛ onyankopɔn tamfo anaasɛm susu sɛ atwerɛ ne kasa kwa anaasɛ nti yɛne yɛsusu sɛ atwerɛ no kasa kwa sɛ ɔtwe ne honhom atie mu no nkum honkonkuro a ɔde ama yɛ no nti ɔte hɔ a na wo na ɛworɛ aho ne ɔtwe mu ne nkuro nanso ɔma adom bebree mom nanso ɔtwa ne yɛmbɔyɛ reabae ɔma adom bebree mom halleluya amen ɔma adom bebree mom nti bɔne bi a wɔyɛ biaa no sɛ wonu ho no aba ne nkyɛe a ɔde bɔne yɛreɛbɛyɛ bɛkyɛw ɔde bɛkyɛw ɛmfa wo nto wiase so gyeme so amen amen ɛntoɔ soɔ no yes ɔsɛ ɛnti na atwerɛ no se ɛnti na atwerɛ no sɛ nyankopɔn si ahantanfoɔ kwan ɔtwa deɛ bɔkɔɔ no si ahantamfoɔ na wɔdom ahobrɛaseɛfoɔ dom ahobrɛaseɛfoɔ enti momfa mo ho ɛnhyɛ nyankopɔn ase nti brada a wosɔ me sisa a wosɔ me awurade asɛm sɛ menka nkyɛ ɔnwummerɛ sɛ momfa mo ho ɛnhyɛ nyankopɔn ase bɔmmɔden fa wobɛhyɛ kristo ase na monsi ɔbɔnsam kwan na sɛ wode wobɛhyɛ n'ase a wobɛsi ɔbɔnsam kwan ɔno ankasa bɛboa mo watumi asisa ataakwae wɔbɛdwane afiri mo nkyɛn sɛ wontumi fa no wohyɛ kristo nsa no ɔbɔnefoɔ no tɔ ne so werɛ nhyɛnka ɔbaadeɛ nim amen ɛfiri sɛ madi ka ka kyɛw sɛ ewiase no ɔde ahyɛ ne nsa dada nti obi a wonni kristo nsa no obiaa no ɔwɔ control ɛwɔ wo so gyeme so amen amen sɛ wonim kristo a wadwuma sɛm kɔtumi sɛe no wadwuma sɛm ɔbɛfa obi so aka kyerɛ wo sɛ adwuma no yɛmfa nka na ɛyɛ nsuo kora na abɛtɔn kora agye sɛ ɔfrɛm pure water agye sɛ ɔkɔfrɛm sɛ ɔte aseɛ ɛna no na ɛkɔ so saa de ɛkɔ so saa wɔse deɛ ɔbɛfa wiase adamfoɔ no wɔgyina sɛ onyankopɔn tamfo yɛwɔ asɔfoɔ bebrebe a wɔma bɛfa wiase adamfoɔ nti wɔn no wɔn yɛ nyankopɔn tamfo dada ɛna wɔn kɔ gyim na so akɔdi n'akyi gyeme so amen amen nyankopɔn asɛm sɛ obi fa wiase adamfoɔ a ogyina sɛ nyankopɔn tamfo ogyina sɛ hwan nyankopɔn tamfo because obi bɛfa wiase adamfoɔ a n'abrabɔ nyina nyɛ papa bɔne nko a nti ɛno no nti no ebi si titibiram wɔn a wɔn de wɔn abrabɔ hyɛ bɔnsam nsa na wɔn fa wiase adamfoɔ nti no wɔn abrabɔ ne wɔn nkwa no nyina bɔne nko a Genesis chapter 6 verse number 5 Genesis chapter 6 verse number 5 bɔne nko a eti mi dɔfo a wɔhyɛ mi kristo wɔbɛ wiase ne nti ne yɛn nyinaa da so te aseɛ ne mogya no ɛworo bɔne ne mogya no ɛsesɛ nipa abrabɔ ne mogya no agye nkwa hwehwɛte akwan na mogya no ntɔw
wanya suntie wu achi wanya suntie ama okra Jameso amen. Amen. God. Genesis chapter 6 verse number 5. What was I? Na already we say ni pobo ni do so pi asase so. Wamwa omudomo akra ma bonsam a omudi wiase wiachi nsumte no. Emoma setre na nyina omotena nyina bone nko a. Etwotwede abonyago bonte so no. Wa ere ba. We say ni pobo ni do so pi asase. We say ni pobo ni do so pi wasase so. Na wona kuma mo adwene nyina ye bone nko de nyina. Na wona kuma ma ere ai. Adwene nyina ye bone nko de nyina. Nyina ye bone. The mindset has become a sinful mindset. Bonin kudanyina. You say obi ada sorry ya dodo no a majority da sorry ya na or plan evil plans. Kwa obefa so be buri nya faso. Kwa obefa so be wo buni nya. Kwa obefa so ababa wo benya na da. Kwa obefa so the day obenya brantie bi azino afiri no ho. Hallelujah. Amen. Sa abrabo boni no a enwa matunadu magune no ase me di atono so mabokro no ase ma me yiradi maguna wade magini ku magene ye praise God. Amen. Ma poison no enwa na ekoso magina tu enwa na ekoso wade mo wane nche. Amen. Na onyame asem se already we say ni pobo ni do so pi asase so. Onyago bo hu se nipa bo ne do so wasa. Na wona kuma mo adwene nyina ye bone nko de nyina. Wona kuma mo adwene nyina ye bone nko de nyina. Na already Nyankopon ni wo so oye onipa wasa. Fa sa no Onyankopon ni wo so oye onipa wasa. Already ni wo so oye onipa. Yes. Awa asase we so. Na eye ni ya na kuma mu. Na eye ni ya na kuma mu. Hallelujah. Amen. Bone nti Onyankopon ani anyi nipa ho. Abodi mfiti ase. Ntimire ni tufo. So person nya sunjwe ma okra enfa utu wiase so. Wo mom do mo tu wiase so nyina no obonofo no na lijo mabrabo. Na safo so ntimi nya trene ade da. Jemeso amen. Amen. Onyango pa hyase hye ne manso. Medofo prena yusha asensudie ni bio. Wa hyase fa ne ma. Medofo prena yusha mu bio. Wa hyase a bobo ne ma no. Oka hu bia na ename nkwaje da se wonim kristo a wo hwe me e Facebook, TikTok, YouTube a se wo nkwa so dia me pa wo chewo e metesa se wo so sa bra wo nkwa sore na se wo nkwa sore communion wa wuni bi so tia se e se wo nkwa communion esu mo su ba wuni bi e se asase ati su pa wo te so o gede ai ana me wana me ko uwa na nsan yo nipa uwa na nsan Nyankopon Yesu Kristo do aba asase so se beso aba so what you say be yitire ne adi ewu nipadum fa kire no ne nipa hu no mo hire no mo nyam oba ya asase so ana ade ya otena bia ahanso ye bana kontuo na obi a wutu kwai kwa nkran no akodu lenda do ana nkoko pato ka komu akontuo lutimi go e paje de hana nyansa wo isanka oba ade di. Amen. Bible say yes. Na already Nyankopon ehunu nipa say won bone do so bu asase so. Eto ehunu se nipa bone do so asase. Na wona kuma madwene ye bone nko dan nyina. Na nipa kuma madwene ye bone nko dan nyina. Na already Nyankopon ni wo say bo nipa wo asase so. E ba say Nyankopon nu ho say oyo nipa wo asase so nipa wiase abrabo bone nti Nyankopon nu ho e nipa bi ho. Na eye na yaro na kuma mu. Ema Nyankopon nu ho say obo wate. Ema urade nu ho say wo jo wo. Ema urade Nyankopon nu ho mare nya ne yawo na kuma. Breaking on chai then I'll try biemu. You shan't go about it. Amen. Trust over. Na verse number 7 no. Yes. Na awurade ka say jo ka say me pepe nipa amabo wona hwa asase ani e say nipa binu a ondo mo to wiase sunti no na boni atade ahyawo boni nsuo no mo no boni aduane no mu die nti ma ya rai me pepe nipa afia asase ani me nipa afia asase we so awurade kai no ye hu adwuma nti ye penso so no waka ho asam se ededi atire no obebe pa safo ni nyina pa wodu oja amabu safo na tai ja Jemeso amen. Amen. Ye na nwire ye tiem se ewiase we a fucking place pa emfa untu wiase so so do untu wiase we so wiase be di hamo Jemeso amen. Amen. Ene jere jo wore so we pa chogo wo we okwo why na metina bakosem
waruna uwa fumu a 90s ni 80s ni 70s so uwa fumu na wotene kan radio so kura utumi to what kana ne friend Wallace to Wallace na ato atwini champion na se na wo du tira dodo tuni ene se kan nyina wato atwini na wo dwane ase se kai hallelujah amen because o man hu ye hu ewo man ene owai oko membre abanu mi ana fa me pacho president me so owai oko boundary do owai oko hallelujah amen owure ya no ye DJ heavy D owai oko lend abrochimem na light che no wuye diso hweme na wo media no so na mbaja wo ti abrochimem a fakiso hwehwe kristo na kwanjom hon owo jemeso amen akwanjom se de bai owo ho nipa bi no mabobọ adam ewo ayi abrochiri america ko abrochiri me na mega jo abadam fo sa yare ho junior dewla edi ma ko so wi ase no ho ya no obo hanu ma ana me pesem tukwa na we je kristo what Ghana he tukwa do we je nyamesom wo Ghana he ya ana me ko breche kwa na ma nko he bia me pe unim ye woka bonsam ewiase nyame afre woni nti unim de wokeka hallelujah amen e wono bibia he da ni wo saa wo bibia he da ni wo e ya adwuma ne huru se adwuma oye adwuma wunya sika anya me kwa okota plot bi de obetuma besiu fie de wo mu ano no yare ho owu ho simple as ye ne tete Ghana am din sa bodamfo ni wo sia abodamfo ahokra na dɔso saa de mu hore ahokra na abodam ne ho no omo de ne different ma bodam no ya cheche wo mo e do nkogu baabi nti wo heda hu ebi ho papa muguo rade ngo bana ncha amen eti nyame asem se ma ya mfe hu ntu yase so yise yase we edi hwamo jeme so amen 1 John chapter 2 verse 15 go 1 John chapter 2 verse number 15 what you say wasimo no wiase eti nyame asem se oni bo resani hwuyi e wa no wiase anani mo wiase eze ete say ofri azore ba ye heaven na awie wo koe wonu obabesia te sport meboa adwe wo timi nyina nsa anadwo ne kwa akoda bra sakra wadwen wate sakra wadwen oba no a woni ne chat wo phone so a woni na hyehye bibia na sakra wadwen wa hyehye ababa wa abrantia na woni ne chat a wasane send pictures bi a wo twe na adwen si bibi so anadwen no sakra wadwen ni pichi le pa kwa so da na tu huprum na sugu na mesu no hu mabo hallelujah amen eburu mama wo ma pama du sum ha ma gukurani hanim na ba wo esuru nko a me ba mo chawo ojefo a woni kristo woti ase na so men kan jo sai je odi utu yase wesu bia no o ma di nkugo yes enti so ye lo ntu yase so pa hallelujah amen ko mo no wiase mo wiase anani mo wiase anasa ni mo wiase obi do wiase so obi do wiase ya ndo ni ni praise God amen wiase do wiase do se afoni ba bebre no pa sika obenya gu no botom ti na akobie biaba oyeda oye sof maame koso hunu se ni sika wom ampa so ti ase no wa bie ni saa na o jisika jindiska akra nkwaje hu hia no debi agrisofo be ba mu chewu je enyina kristo ene ewo ehwehwemu onye wo hwehwemu nti wabrabo a wo bo ene de wo ye bia no bo no pepe bo no pepe tada ba ya daache ubenya sundue jebe so amen unya data hwani ma wo de ye unya data ewo phone so a pa cho hwani ma wo de ye ene ba bia wo goroko hotro hallelujah amen kekane ngo 1 John chapter 2 verse number 15 yes wasimo no wiase mo no wiase anani mo wiase wo mo ni ji wiase nyoma wo chi nyame asem
nyame asɛm sɛ mayɛ no wiase ana eniyoma e wo wiase ana sɛ eniyoma e wo wiase mayɛ no kyɛ sɛ yɛmfa yɛ akoma nyɛ deɛ bɛyɛ ɛni akyire nto so yɛwɔ ɛyɛ sɛ wosi fie sɛ wo ha dai woyɛ adwuma sɛ wode aseɛ yes woanyɛ adwuma bɛdɛ ne wadidi woanyɛ adwuma bɛdɛ ne waboa nyame adwuma ɛno no wɔ hɔ bɛrɛ sɛ wobɛyɛ adwuma na wode nyame soma to nkyɛ nyina ɛnyɛ wɔn mu a ma respect wɔn paa ne wɔn mu yɛ sikafoɔ a wɔn sa abrɛ wɔn ho ase ɛhyɛ nyame ase sikani abrɛ ne ho ase me na meka kyɛw saafoɔ no yi sɛ wɔmɛkɔ heaven because sika ba wɔn nkyɛn a dwene ogyawura sika ne control nipa o sika ne control nipa dodoɔ no sika ne control wɔn obi wɔn ma de wɔn week onya bɛ sɛ 5 million ɛda no wɔn na as onye wei ɛda no asɔre kɔ nkɔ adwuma yi henya hallelujah amen on said the sika o de da o masa kura de car kura besuma da o masa de car besuma o de car besuma o de hwa adwudi about easy na bo pa tutu kwala eguso na bo pa e de dwumbi ahyem ka ki na hyɛ nsa no nwen no nwan ne se ya odu ba bi ni pa wa no bo pa tia so wo bi enyom e kira hantai ye be sori enyum ni bi no no bi hu wo ba hallelujah amen ne masana de ka na asoma no masana de asoma no ne bo se ase wa ye kunkum fabi o ge bo kwa no so ntia ba bia yamfa yanka je se wonfa ka ne mfa no wo de du o pa de namo on so person mo ni ba hu se ono so no o ye somebody yes o ye somebody jeme so amen ti nyame asem se mo no wiase ma ye no wiase ana ni mo wiase ana se ni o me wo wiase obi no wiase a wo mo do wiase che nyame asa e tani do ni mu onyango bondo nya de bai ene o mu hallelujah amen yenti na ye tem wo fidie so se me no wiase so ti ase yes enum e wo wiase eni binum do mo watoto so pa okudwo mo ko atade ahya atade wiasefo hye eme kristo ni ba ati sika koto atade wiase ni be ma ehye eme kristo ni be ma ati sika koto pa wo kristo ni nei what ya saw them kwa nti saka wodwen enumere what na me pacho bedi yesu kristo di bobra se nyamsuro ni wiase do etwam wiase do emfasoni so wiase do edin pa be ko shame ti nyame ba ye de ye do bofo nsema ye kan se wotie na do bopra e no boa nsanka oba de ni amen to so do kakra ma bible say yes mo no wiase na ni no wiase anase no me wo wiase obi no wiase a adentina nyame asem se me yemfa me ye no wiase na no me wo wiase because entra ho nche dabi entra ho nche enti no hye se me ye no wiase ana ni mo wiase now say bonsam ko so kiso hweye o so ko to so na mde we nyina be ma yes kiso hu say sa no ma we e fake pow adwumanti no ama no kwai so just say sa no ma ni nyina e fake enti ma wo bi anasa bonsam amfa wiase won tawo kra no akodi sikaduro na ho kyerɛ me kodo okot na ho kyerɛ me na me wo se msifie na me de me ma metinam no akɔjoin ni secret society nya 17 ye dey no aka ne se yawo na nsa no hye asase ase gone too soon ene na so di asantefo no se munim bia no kɔsoro ye ni me ye papa bia wo ye betima de down at sakre so ye betima de down at moto so se wo ye moto rider moto ne di ku ya minim ba bia samalefo no kusua saade no ye be pre moto de watena so omusi ye nwedwuma no kita doma enso no wu wu doma operator ko bu dua ku no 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 so ade dare na ayi doma ne hyedi se doma machine ekura na dua bi da ho na sim ye twem na dasa gunu kwa ho ni asesa so dasa gunu tiro o sa hyete dana fo asantefo mo chede ebinom obi e wo na nse na ba ko bi media no so na wono na ni ade na sia konkon
Yes, one and Soloku master. Solokuli da no. Solokuli da. And Potamu Nina Obiwa on a gang. On a getting more Jijiska. Jijiska, so move on the bow. Jamon in Sabro. Asemu. Jumo this Canadian. And say you could put you war a Sokoba Crown so. Na Obiu. No Mranti. It's not query. Ano maya bana no omojeja do ba fo ni sika di driver ni ba ko ye ya no se woni de wontua o ya fa no mo de o mato nade na o de na do aye no ato kwani driver nsu di speed na kwa na to that one to kwani eso so gina force just a car no emfa da do so na ta ne mpa ni mu ni pa nyina hwase mu adwembone easy na abia boy na say driver no dive kakra nti abia me kan na say the way e water ni na speed way car no hwase a na won kwase asem wa wo yi ene kwase asem wo denti na mo bi ba abugu car no hwe fo mo a wo to sa de no wo begina hin de bega say wan sheda ojiji solokusika hallelujah amen solokusika nti da omo obi atoa na nanam wonse ro solokusika nti Mr. and wiase adamfo found 2 years so nansi atrebe ya young boy 17 years boge ya de bia ya be media so yetu ni pafo wo be media so ana mu preacher de omodo do ana no kwa ne bone na kenkan yai young boy yes so e dey atu na boy team 17 years boy utu ko tempra and then ya one sick kuru 17 years boy 17 years tell her ya kuno na gaza 17 years who me boy na me get David what to uncle 20 years get crowd but you David why you that hallelujah amen before say branch walking ga babro no obi hu oba no just say we see wa ha ne dai adu ba bi office why mature Shango ba de ni amen this ya ba me janu so ni yotufo a emma so emake ka de ope yenim jaeka ani je betimi atu pa Shango ba de ni amen me se me dofo o shame and found 2 years so if you see the hammer shini pam ma basa so wo mewu obi de yase boy the man so na se ne sai koko fo mi nya manenka ene ne se kunku amekuno esasa me koko to e betwe manso tete yese kra do man sika esasa obi bo nya adwuma no retwe manso nya sika no de twe manso no bi ko ntimi ma so robo sia nkotwe manso wodi adate mu enyame baba asori sika no obom bosia no retwe manso sori sika me no mega jo no retwe manso eso kwasare nti na me asem sei maye nu wiase anene mo wiase anase no mo wiase obi do wiase so obi do wiase a do ne mu brother Kristo don tumu de o wiase nyina so obi do wiase Kristo don tumu uji Kristo ni sa uji Kristo dia umfa no chi enko nyamfofo nchai uji Kristo dia udi na asam so so ja se nti wose de o le bai de e wo wiase nyina no wiase nyina da hono makono ani ani wakono asitemo wa preja no ni mom efi wiase asitemo de bai asitemo ahohoa enfreja no ni wiase nyina ya hono makono yes ene nya no ana egwaso enwa nyoma honam no pe ene ni nipa bebre di akire di honam we pe honam nyuma yes ene nipa bebre di akire di ode ma honam no a enipa be kanfo ene nipa di akire be de okra na pe de yempe don't mind na me asem na okra nso pe nipa mpe wose de ewu wiase nyina honam akono eniwa akono ene de eniwa hwe a etwe akono bre nipa niwa akono yes ene asitemo wo ho a ene asitemo de be wo a ni woka wo mansion so just say yes me sifie me say ma kansum sikam pimpim begum wo yonko no me you are fenemy eye kura na obekọ anu afre ne mrantie no ka be na musu say ye de call nipa so mesi program na be kama friend boys no friend boys na we dey say chiri we na we chiri we ene cha no we na be fata cha we we so chiri da bi ufra we na be bo na no wodi atade we ne call last week odi we ne call dian sisem anu wodi na pafresa wakunkun okra hu hia
menka sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ me yɛo but fa nyame asɛm bata ho nyɛma a ɛyɛ wiase nneɔma nko a na nipa di akyire sɛ ɔte aseɛ na ɛmfa nkwagye mmerɛ nipa nti mfa wo nto wiase wei so nipa bi no bɛbɔ bra ɛnya sika bebree ɛnya wɔno bebree ɛnso nɛ yɛpɛ wo ma yɛhu wɔ mo yɛwɔ sikafo bebrebe aba wiase wem ɛnso ne ɔmo nte ase so ɔte aseɛ wɔn a nansi a ɔmo wɔ yɛ mari ho ahoɔ ɔmo so ɔmo kɔ ho ahoɔ tata ne ke wɔ nipa num ɔmo sika paa the richest men in the world nipa num ɔmo kɔ ɔmo bae ɔmo sika ɔmo nani nyae ɔmo fie no ɔmo agya pade ɔmo nani nyae hallelujah amen nti si ɛbɛ mi da so ne etu fo sɛ Yesu Kristo sɛ ɔkra no agye nkwa ne ti na ahyɛdeɛ so ɔkra nkwa gye nti honam wei bɛka ha ya honam wei ɛbɛka asase wei so so ɔte aseɛ nti deɛ ɔbɛnya asomdwie ɛde ma ne kra no obi a wɔde Kristo ɛyɛ ne fapem ɛwɔ abrabom gyeme so amen kae nkyɛ no bɛna wei kɔ 1 John chapter 2 verse number 16 wakyɛ sa ɔsena deɛ wɔwia se nyinaa honam akɔnɔ aniwa akɔnɔ ɛne asetena ma hohoa ɛmfiragya no na mmom ɛfiri wiase hallelujah amen ɛmfiragya no ɛfiri wiase yes na wiase no nakɔnɔ atwam na nyame asɛm sɛ menka nkyɛ medɔfo a wɔhɔ me sɛ ewiase wei ɛne nakɔnɔ ɛtwam yes ɛtwam nti ɛne ɔse memmɛbɔ ɔkɔkɔ na adeɛ twam a yɛde yɛ ho to so adeɛ twam a yɛnyamu ani gyeɛ adeɛ twam a mepagya mabrɛ so yɛkɔhyia kɔ a bi wɔntena hɔ daa nti yɛtwam deɛ mani ntwam nkɔ gyeme so amen mesima asɛm ato de sɛ mfa wo nto wiase so na ewiase wei ɛdi hwammɔ amen ewiase nneɔma ɛyɛ huhudeɛ nti na First John ka sɛ ewiase nneɔma ɛtwam akɔre ɔsɛnkafoɔ chapter 1 verse number 2 Solomon ka asɛm bi wiase wei ɛmu nneɔma nyina yɛ huhudeɛ yɛka sɛ bibi yɛ huhudeɛ nso a na kyɛ sɛ mfasoɔ ni so yes ɔsɛnkafoɔ chapter 1 verse number 2 ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village ɛna mepakyɛw mewɔ a wote nka ɛwɔ afidie yi so ɛda wokara bi ayɛ mpaabɔda kɛseɛ bɔmadena ne fɛ namba no wokɔ profile hɔ ɛda hɔ wohwɛ me Facebook nso a namba no ɛda hɔ no wokura na wayi ne wokara bi ayɛ wɔ hɔ a yɛbɔ nyame di mu mpayɛ wobaba bɛto Prophet Jacob Bachi wɔne natifoɔ ana meankasa me mu sɛbakani ogya wura wobaa yɛ wɔha ne ɛma ne bi ɛda so biara fa bra nneɛma mpaeɛ sɛ wone Kristo nso a bra nneɛma no yɛ nso awurade yɛbɛbɔ wɔ so yɛnyina nyankwagya me yɛkra Ishanka Obadiya ni. Amen. Tasobra. Osenkafoɔ chapter 1 verse number 2. Wacho sai. Ahudiye ma ahudiye. Ti Solomon say ahudiye mo ahudiye. Osenkafoɔ no wɔse. Osenkafoɔ no wɔse. Ahudiye mo ahudiye. Ahudiye mo ahudiye. Adeɛ nyinaa yɛ huhuo. Adeɛ nyinaa yɛ deɛ ba yɛ huhuo. Hallelujah. Amen. Obi timi kɔtɔ kaa akyɛ kura 15 years na kaa no hwɛ hwɛ obi timi kɔtɔ atadeɛ ne bo ɔden. Ɔbɛhyɛ duru baabi no na atadeɛ na asai na ɔkɔtɔ ogu. Obi tim tom mpaboa ne bo aten so ati ase wo hye kura na wo hye with care na nsape ne mpaboa na sei ede ba de pa na ye mfasode mu nipa wa brabom ha life without Christ ede ba de pa na ye mfasode pa wo e ma nipa e wa brabom ha edan je timi tom hye pa so ati ase obi betum chinchim sa jefri winsam ti susu kinza jira kwai na fa wo beto so bajiri o ya wuche mboafo bajiri wɔyɛ kamafoɔ hallelujah amen bia na busuam ba rejatew afra busuam ɔgyefo a wɔne Christ wɔhyɛ sɛ bɛba ne nkyɛn na wɔbɛtwɔn ne busua na ɔkɔ dankwam Ishanka Obadiya ni. Amen. Tasobra. Ahudiye ma ahudiye. Ahudiye ma ahudiye. Osenkafoɔ no wɔse. Osenkafoɔ no wɔse. Ahudiye ma ahudiye. Kekaba. Adeɛ nyinaa yɛ huhuo. Adeɛ nyinaa yɛ huhuo. Wɔso bɛn na onipa nya wɔbrɛ wɔ wiase nya. Mfasoɔ bɛn. Ana onipa nya. Wɔbrɛ wɔ wiase nya. Ishanka Obadiya ni. Amen. Sɛ wɔmfa Kristo amɔbra daakye okra ne kwae. Obi tumi bɔ bra saa nyɛ sika yɛ ana soko de nato dem. Stroke. Wosi efie no wɔte abronsan so nti dua no pa no de nsa begu wall no so no obo na nya kohoma barrister no nsa gusu na wo fa ase kure basoro na pam wo no ma yedin no fa sefo no gu ase wo mu gu ase ho na esere
hallelujah amen ache kura 45 years 70 years 60 years ni abo abon wa kura na be press ye famra fo se yo na wo do bo ago steps no better no afro praise God amen enti ni kwase nipa he hu bebrebe sa enti na excuse say wonya de obedi de oba no mo a manual he be manual so bo no so ma yes nipa me di kyere bi enche na nipa die mia enche so hwemia bro ho ase uhie nipa buno church say respect nipa nkaza no we yon gwara me nyawa fe ne me na ma na ewu ayakosie no soro da nti obi a wo soro wọ́n sì ẹ̀sìn obi ọ̀sọ̀rọ̀ la tí na pẹ̀lú sí ànumọ̀ ewu sọ̀rọ̀ ànútakra yẹ dẹ̀ bẹ́ẹ̀ ẹ bá fọm jẹjẹ kura ṣẹ fọm wọ́n ṣẹ fọm jẹ́wọ́ sọ amen jẹjẹ lọ jọkọ́ báyìí sí ẹ̀húdẹ́ mọ̀ wúdi ọ̀sẹ̀ nǹkan wúdi ọ̀sẹ̀ nǹkan fọ́ náà ẹ̀sẹ̀ ẹ̀húdẹ́ mọ̀ wúdi ẹ̀ yẹ́sì adìyẹ nyina ẹ̀húhuo adìyẹ nyina ẹ̀húhuo ẹ̀nfọ̀sọ́ bẹ́ẹ̀ ní onípa nya ọ̀bẹ̀rẹ̀ òwúyẹ ẹ̀nfọ̀sọ́ bẹ́ẹ̀ paa ní onípa nya okò ní ẹ̀dídẹ́ òbí a asẹ̀ nípa ní wọ́n kyẹ́ sẹ́ ọmọbọ̀ ọ̀bra ẹ̀dí ọ̀bra o kó bí yìí ase paa náà kọ̀ hwẹ́ a nsàbọ̀dì ẹ̀ bẹ́ nyina yẹ dollars ngwa ẹ̀sọ́ ní kọ́ sẹ́ nípa kò wú yẹ kura no nípàtó bèbèrè wà nfẹ́ ní ìjẹ́pàdé ànkọ́ dollars nsàbọ̀dì wà nfẹ́ ní ìjẹ́pàdé àbákọ́ kura ànkọ́ dollars ni yẹ gyina wọ yie n'ase ẹ̀sọ́ ìjẹ́pàdé àbákọ́ kura ní wọ́n de kọ́ ẹ̀ náà mi ní ìmíyẹnu okura de wọ́n busu emu nyẹ sọ́ọ́ ti àṣẹ ẹ̀sẹ̀sẹ̀ nka wọ́n fẹ́ kristo no hwẹ́ deɛ ɔyɛ wọn somebody 5 yɛ kanfo kristo ama wate pàtó bèbèrè yɛ kanfo wɔ kristo ama nkasa akẹ́kẹ́ wɔ abrabom bibie ntumi yɛ hɔ ɛwɔ kristo mu praise God amen twaso bɛ hɛ kyerɛ bɛ ɛfɔso bɛ na onipa nya wɔ bere wɔ bere wiase awon to aso kɔ asase deɛ etimu hɔ daa owia pue kɔtɔ verse number 9 yes ɔse nkafo 1 verse number 9 yes ɛdeɛ ne deɛ ɛba na ɛdeɛ ne deɛ ɛbɛyɛ hɔ aba na ɛdeɛ ne deɛ ɛbɛyɛ hɔ na ɛdeɛ ba adeɛ paa na aba ɛba abɛyɛ hɔ yes kɔ na ade foforɔ bia ɛni hɔ ade foforɔ bia ni hɔ wɔ asase wei so ade foforɔ bia ni hɔ wɔ wie yɛse yes verse number 10 yes asɛm wɔ hɔ a wɔka no sɛ yes hwɛ yei deɛ ɛyɛ foforɔ anaa hallelujah amen wɔse nti ade foforɔ bi wɔ hɔ a yɛka sɛ wei nti yɛ foforɔ anaa nti wobɛhyia mmeranteɛ na wɔmasi atemum yɛka atemum obi a wagyina ne tinwi kuraa ɛyɛ titiberem na baayɛ o agya kɔ no de yiyi mu bi no wahwɛ bi agatew sɛ ho ama Ghana ɛyɛ titiberem style o tete no na saa nneɛma no wɔ hɔ the time so na dwie yɛ sɛ ne nipa nware ɛna na ma dwie ɛwɔ hɔ no nti sɛ wɔsi so na anɛ yɛsɛ ne sɛ afrokomo sɛ na afe nhyi wɔne ntee wàá sọ bọ like bẹka kyerɛ wɔ ne ntee hallelujah nyame asɛm sɛ yɛni kwan sɛ bɛrima egyina ne tirinwi kusu wote asɔ dɛm tirinwi a wagyina ne kusu mfa so ɔbɛna ɛwɔ so wogye deɛ yi sɛ wɔte aseɛ na deɛ ba adeɛ paa na ɛyɛ foforɔ wɔ wiase a deɛ ba adeɛ na ɛyɛ foforɔ ɛwɔ wiase a hallelujah ntadeɛ nketenkete a maba wɔahyehyɛ ana mebɔ life titi biram Joshua no pɛ so ana na saa ɔbaa no a ɛyɛ fɛn sɛ saa ɔbaa no a wɔma Joshua mo baabi hintae no ne fɛn sɛ Rahab wɔn saa ntaadeɛ no ɛna no wɔn hyɛ dwamanfo Rahab saa ntaadeɛ ɛna no wɔn hyɛ disa afei na wusua skin ne mini skirt hyɛ ne saa nneɛma no a meka kyerɛ sɛ bɛtwam Sodom ne Gomora ada saa ntaadeɛ ne nipa hyɛ so ɔkyɛ aseɛ bɛrɛ busa wo sɛ kuru wɔn mo sɛe the knowledge say o ho fa bro so awofo no Nyankopɔn de man for purpose jeme so amen tiente do choko o si asɛm wɔ hɔ a ɔkase hwɛ yei deɛ ɛyɛ foforɔ na titintiri de brɛ mu a ɛdi yɛnim ne bae hwɛ ate ne Solomon na ɛka sa Solomon wɔ se titintiri di brɛm ɛna yɛnim na sɛ ɛnɛ deɛ bibia yɛ fake ɛnɛ nyɛ fiber ɛna fiber tetefo no nom de gold yɛ mpa gold nom da cap o mu nsu o he rubber cap bi esi o dem rubber cap ho nyina waawai hwia kai o mu di gold ye chance ni mu didim ena dey say we asasai ye nipa bi mfa kristo ye kura e yisika kura and heaven
so ta se how dey say ye ntebe na ntebe asase we so and awoni aka wom wo de unya bra kan revelation so ta se kan revelation na ho kuom a yepo mu akron se de kuom sitie me say enfawo ntu wiase so ni wiase we di hamo wo de ntu wiase so a wo sabe si fam jemeso amen Osenka chapter 2 verse 18. Osenka chapter 2 verse number 18. What you say? Wasi na nyansa dodo mu wo ohaw dodo nyansa dodo mu wo ohaw dodo Osenka 2:18 aka. Osenka 2:18. Yes. 2:18. Osenka chapter 2 verse number 18. Yes. Wasi na mebre wo owiase nyina no. Solomon aka wasi mebre ma bre no wiase nyina. Afono me. Yes. Se mi beja ho se mi ba beja ho ama onipa a obedi machi no aba. Hallelujah. Amen. Woti akwantum awom hwadwumaden a wo ye ya na binu mu nwene hu se bra mi bre nyina ti mi beja wa mo wo bi a wo mmire mu ne nanka ne nsanka yenti na se ye famu die bi asase ye ede bo nyame adwuma bi aye no nti se nyame adwuma ye e ka wa koma be support so ta se be pie yentimi fa sampana nante kwesara no babia ye preach o Kintom TV Prophet Jacob Bechi so Ezra TV ni Fast TV Jumedia ye di no hai so ta se we month bia ye to data 10,000 they can say 1,000 Ghana cedis data aya di twama program na ba 1,000 Ghana cedis per month bia 1,000 Ghana na enye dache nkwaje a hwan na be sa obi anye na obaya kura na oba with misi kamba ye nka kusu akoko na me kira kwankyere nanka ye na dem kama nso hallelujah amen but Christian smile sa o smile say yemfa nkwaje sem ne mrew na gi asempani di na seka fi bone ho na enya nkwaje ma wo kra praise God amen Solomon say yes na mebre owiase nyina afro me ti bra mebre owiase nyina afro me se me beja ho ama onipa obedi machi aba se me beja ho ama onipa obedi machi aba verse number 19 yes na hwan na onim se ti hwan na nim sa obeya onyansafo obeyi nyansafo ana se wuwachi ebia me ya ngo to prison je wo beja oja pati ama no obeyi nyansafo ana se obeya kwa champagne obitimi ko da afiase de ohwe na chi no obeba no na nipa na ton na japade nyina do hwe na chi no me na me ka jo udi agoko obesa na oyira da sa fa yire guso obeba ne wa jo yire firu nsam sa ne na wo one na wo nta because we twa can say you do ko ship prison 15 years 20 years nti ono so oba no aka che wa yire se ukuru ye da wo mabim ti ase na me no nta me hwe ampa so oba no nkomba nti be ma no hwe na ye yire wodi bete no no na fimfram na hemfa ba nche eti nyame ba ewiase we di swamo ye wani difoni ni pe bebrebe abasa so wesu a omubo omu brase wiasefo a oman hwehwe kristo ene safo ni nyina wi basa enti enya ntu ye no prince se daache enkwaje ema wo kra jeme so amen say no okay God verse number 19 yes o say na hwan no onim se hwan na nim sa be onyansafo ana okwasea na so obedi madia me bre me hum nyansam nyan nyina wanya wuawi to yasi wachi nyina no nim nti soro mo hwe din no se abrabom ehudie baako ni yes ade baako mfaso ni soro baako no jeme so amen nti sasma soro mo kan ye ebisi owura bi bona adwe so be bona bra with that Christ Matthew chapter 12 verse number 16 wiase di hamo nti mfa nkoto wiase so wiase di hamo medofo hwehwe Kristo akira kwai wiase we di hamo tumuni ahua huye bonsama fura nipa bebre ani afi nyame asamo ene mu di wiase wiachi isago ba de da kala Matthew chapter 12 verse number 16 ojo say Bible say na obra won say onyin wadi Matthew 12:16 Matthew 12:16 o say and can Luke 12:16 mama Luke 12:16 me quotation bi o Luke chapter 12 yes verse number 16
Luke chapter 12 verse number 16. Eti hwe sem o se odufudi pe. Odufuru pe, very good. Odufuru pe. Obo ono ma wonwene ne yonko asetena ho. Ono ana abre no anya na ade. Ano enjoy. Onwere obi aho. Wasem ni ko. Luke chapter 12 verse number 16. Yes. Na obu won be bi se. Jesus Christ ni domisha no o ka kire won mu begum se. Yanante Onipa bi oye odefo asase so a. Onipa bi a woye odefo e wa asase bi. Waso aba pi. Waso aba bebre. Ye ka so obi edefo a obi a wode ne ho kyese bibi ahia no. Yo hia bia wo ne life no onya. Yes. Waso aba bebre, abaso ne se na bra ba yeye. Wabɔ bra no ayɛ yie wa prosper so what you say on fa bibia anya hwe aduane open wodi baabi open woda otumi twa flight enkrankra no okɔ a baabi okɔ bia okɔ by air okɔ abrochire ba te se nsuo no te se de obi a wɔkɔ ha ne kejetia kɔbasa masa ebi o ska wɔ ha ya ye pe support okɔ a yenya bie no so what you say safo ni nyina so hwɛ da nkwa unko bida zonya sika na wo hwɛ na onsem wo bia se wo bio so ni bio yiyama yam ya dwuma wo fam di bia betim bia ya na wo mo bo sa bran wo mo hihye japade ama wo no ho so jase awo furo jeme so amen se found to wiase so wiase di hamakwa. Luke chapter 12 verse number 16. Yes. Na obu won be say. Yes, obu be say. Onipa be wa de fo asase so aba pi. Nipa be o yo de fo a wo so asase so bebre. Na osusu ni tirim say. Osusu ni tirim say. Yi minya den. Menya de. Efri say. Mi ni de me de me no ba ye be sie. Sikani wada sore. Ana tawo bi guru kom white. Tawo white bi. Ai na wo hye mpaboa no a ye de nante carpet so ni bi. Ba bedroom slippers sandals you say slippers. Hallelujah. Amen. Ne washroom kakraka change studio ha. Nempa queen size. AC bonchai. 52 inches flat. So what you say smart TV eboho. Esa ye touch. Kasane TV na so. Hallelujah. Amen. iPhone ne board den phone so be sem miensa Samsung ne iPhone ni de keka ho miensa Google center table so. Ana osawo empenifo phone ne bi yam ne bi. Puti ne ba ko any business one. Nti ana ono said na bra bositie no ode na ya kotre UK ne yero UK. Yes, ana wa langadwo bi a ode da ne nche small gay school ni ba nti o ya no bi sa ubie ne fridge mu a ensa ne boarding ene gum whiskey no fruit a akono ene hihim nyagro okone dining table so a enuaba hodo nyina bi wo ho on time Ntanwenam. Hallelujah. Amen. Because odi saa nyema no a ene onya hoden. Nti fruit die enye na woni table so. Praise God. Amen. No okoba ana sikani tawru guni kom ana wa hye ne shorts ana eche butu ne tie. Ana won nam na ban soro. To da soro ye no osusu ni tirim se empa bokura wa mobi. Wa mompaye. Empire wo body ade nyame asese nyame na ihira na bedu mpembezo wa mobi. Ahantai. Tina meka cho sin sikani bia wo asase wesu a obre ne ho ase anaso obi ani semu bibia nyamia pagya no bia yes odaso ode no hye Kristo na ase bia no obetima nyang dankwa safo no nyame koso abom ho bai jeme so amen sikani wo empabo kra no mo ampa na dwunya in business jeme so amen to ada sore alo area bai osusu ni tirim se menya den menya dia bai if you say ni dia me no ba ye kosi ni babia afei enema no kura fi habo ba no edi besie me di beguo atirima ni ubu wo bi fia obi timi kra nyoma basa na edan nyina mu ayamama unya babi kra mfa bingu ono mfa bi nche mfa bi nkotwudwe nsom ono so awon taw isamo obana pra no atu. Hallelujah. Amen. Sounds what in your area. If you say all adwan wa area by atu wiase so. Wiase amana control. It is your nyago ya say we say biara. For we are some ye who adwuma. Our tell na pass. Jame so amen. God. Verse number 18. What you say? Now I say, the American afei osi mi ni ba bia me de me no baye ebeguo. Yes.
to what would di no si de me yeni me dwiri masan na me si akese me dofo ya adwiri nua ho nyamsum nyina no eye se wo bo afoforo so o ase dwiri wo nua ho dwiri wo nua wa dwen papa we se wo bi obetima hwe obi school obetima hada wo am wo bi atenam so o ase ba onye nipa no kwa nya kokodo de betu nanimu a no wase bunabam nyamabo Tobias fo kwa nyame beba etimire kakra meka che nyame mane atofunu nyina ne se ewiase we di hamo obi a wode mutu wiase we su bia no ni sesi fom mpa wo fom de kakra dia betima ye bia ye e de ba de na soro mo ama ni wiase a e de soro mo wo oko edan a wosisi e wo hobi ini obi ejapade o ye wo enyi ntumi e na okwa aye tourist area ana soro mo betena hadidi ana wosidan we ma nipa asmasi ana David ye goi na hwan eye wo mo soro mo so da na sisi ye na ye nyame de na no ma heda abɔ ho ba ya bepem ne ya kan nyina ejuregu praise God amen okwa aye tourist area museum mewa yes enu ani nti wo ba transaction so na abɔ bra ni bi na se wo hwea no wo nya nkwa fa so ba na so faso bi ani su ukọ kurase a eye adan a ye janom ne omusisi ye ni nyina omo personal ye dan papa wo ukọ kurase na akọre atakwa me ya bronsan a ne person no woni ni sikani atakwa me ya yesi na bronsan atakwa me yesi abronsan ye di nua pepia e de esam so no osi bi to aso den time ye friend billionaire ena ukohu sa ada na o say na ho apa no tetimi si sa ada we serious titibi wona na billionaire ena hwede da na wie yaye okutimi ko akura bi ase na edamoto no obi antimi na dwura togu ni nipa timo nipa dawoma adwun so o ma dware wom ena oba wom berenda adwura togu praise God amen tina yesu so say yinyo edan ene obo so ha wonuri mu fo pa nteme dofo a o hweme me pa wo chaw wiase ye beda ni eja enti enfawo ntu wiase we so mo ni kan wiase we mu a me pa jo bebre okra abayera if said your friend wiase adamfo no we nyame tamfo amen ebe na we ko Luke chapter 12 verse number 17 fajo sai na on the phone susu ni tiri mu se on the phone susu jim se me ye den efrise meni dia me dem no ba ye besie ni ba bia dem no ba ye besie na o se dia me ye ni o se dia me ni me dwiri masan na me sia kese ho na me dem no ba ye ene ni ho na me dem no ba ye na besie ana excuse ka tell say verse number 19 yes na man ka tell me class say ana man ka tell me class okra wo ne ma papia wo dia asia ma wo ne ma papia wo dia sema visho bebre homi nti watrase dia no hwe ni sika igu bank edoso wanya dwuma biem ko betima di ni mane nana no bedi okra nkwa je nzo e no acheke ne sa nti abrantie ni kan bi ana wase wodi wo nyoma wodi asema visho bebre enti home didi na nom na wo bonto ye onyankopon ka tira no se onyankopon ka abrantie ne sa okwasia na duya okra afri winsem obaje okra afri winsem hallelujah amen hana nyame so mpawo we just say odipa nim braku bewu nti bra hoti asiye no hwehwe nyame so mpafa bo bra me de masem ne ko wiye asema me de ba ye mitudi se enfaun tu wiase so na wiase ni hamo jeme so amen enfaun nya de ba entu wiase so na wiase we edi hwamo so do tu wiase we so a we sapesi fom eti me last quotation Matthew chapter 19 verse number 27. Peter Kasembi. Shasembi omame. Matthew 19. Go. Matthew chapter 19 verse number 27. Yes. And Peter Boise one say. Enti Peter Boise wan say. Peter Boise no say. Boise Yesu Kristo say. Hwe. Yaja ade nyina ho abedi wachi. Owura Yesu Kristo. Ya jade ma nyina ha abedi wachi e de akura na edenya Peter hunu se ewiase japade ne faso ni so wo hunu Christ enti wo hre hunu mfom japade bi kura enha no so ja se na Peter
ebusa Yesu Kristo say yɛnta adeɛ nyinaa ho abedi yɛgya adeɛ nyinaa ho abedi wachi ɛde akura ne ebenya ɛde wa adeɛ kura ne ebenya na Yesu se wɔn sɛ Peter nhwehwɛ hunam fam agyapadeɛ ne nneɛma bia ho wɔsi yɛgya adeɛ nyinaa ho abedi wachi mepacho me dɔfo a wohwɛ me mene mmere betim deɛ sɛ sie boa kasa we bi yɛgya adeɛ nyinaa ho adwuma ogya to ne yere ne ma deɛ woyɛ nyinaa no wɔyɛ focus wo bɛyɛ nyame adwuma ɛnyɛ sɛ ne ɔhwɛ fie o but wamfa ne botae nyinaa nkosi so Jones last na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ onipa bebree hɔ no mu a ɛdu tam ɛkɔ nyame adwuma na ɔde fie nsɛnsɛm yie no safo no nyinaa mo bɛbra to agu ɛdu tam akɔ nyame adwuma ɛna na yere yare ɛna nkora ni ne di ɛna sika ni fie ɛna hwan me maame na ba ko twia me papa se ba ko yi ya na me hu asema me kan kyerɛ safo no Jemeso amen enti na Paul say edeba de na betiti ni Kristo dum so ta jare sinako ponhia God bless you I salute you enti uhia nchechemu bia na se opese oni ebom paye ana utua na mo hwe akira kwaya me pa cho me number no wo hwe mo Facebook a number no ene da screen ase no aha number no da screen ase no obetimi afre ne yedi nkomo TikTok no nso so ukomi profile ha me number no da ho adwuma no hesika data month bi etua 1000 Ghana obetimi be support tiska 10 million tiska 10 million me number no mobile money number we ye de tudwa no nje se abebu obi apo David hallelujah amen we say nyame adwuma na ye de be ye bo ma na koso nti obetima be support ye nti afei bomodna se obe follow ye ne nyame asem no akoso saa nso na ukuada we ni ukuada bia eye mpai boda e Kumasi Sokobai Wood Village Kumasi Sokobai Wood Village Kumasi Sokobai Wood Village ukuada bia no pa no nkron ni ahye mpa abase awiatu ni apon oba beto me osebakani ojawura afei yasofo ene adifo no odifo je ko beche yasopani no oba be hu no wo ha bia wo bia no fabra timini nyina be kambom ede wa ye mpa abo ama won so odi adanse akofie baabi a wo hwe free bia no awurade nyankopon hia se wo che bre na wo ne yetena ye True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village ukuada we bomaden na frɛ na eni emra mehia e wo ha saa nso na efiere bia so e watch night me pacho obetima baby anajo 10 ya hyase 3 am na ya pon memenda ene ya sɔre obetima ba be srae uhia suba fa number no na edi akiri na ebra ibenya bra ni adaje ne no wabompae na afei bibia nso aye kama nyagobonsha atwafo nyina amen ojawra junior bompae na yenkoi yo medasi twenku na nyankopon ye hyase ye de odi ne hyase ebre bia wiedu se ye de ene dwumedie no eba na wieye ye sere pacho se ma asempa yi ento akra akoma so na entwi akra ema odin ye sere pacho se obi bia na oti asem no eba ne nya otiefo enkoa ye sere pacho se ma ne nya asem ne yefo nso amen na se de be ye da edi akiri no nso omo so benya enkwaje ama omo kira na ye nso yesu yenya enkwaje ama yenkira awurade nyankopon adwuma yehia aboafo papa yesere pacho se ma aboafo mla na me asempa yisu na twen aboafo ma wadwuma boa yen na asempa tre no enratiri na entimi enye nipa bebre se de be ya yenso yadwuma ebeso wani na yenso yenya enkwaje ama yenkira na edi ekiri wei ene yesrew ewo doba Yesu Kristo Nazira ni nidim adom ninti amen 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 God bless you all. God bless you all. God bless you all. Nyagopo Insha Adolfo Munyina mother also mine two lovers. God bless you. Thank you, Lord Jesus Christ. Jehovah Almighty is the greatest. Okay, God bless you, mother. God bless you. God bless you. Shalsuna. Yeah, TikTok on also Ellen Boaten was a powerful message from Yahweh.
God bless you, man of God. Comments no doors na ata eje or say amen, man of God. Me bre no aye bre enti ya de dwuma de ne ebesi wa ha em say Papa Abelande enti ya de ebesi wa ha Kristo ya domo a ya besai ene wahia ebrepam Nyankopon hia bebre koso na efollow ye na Onyankopon so ebekoso aboye nyina. God bless you all.